Eja kronkron de ni munyam na ase ma wo se ene nso aye wo pena wasa ade aba woni mu biu watene tene nti ebrebia no emeye ben na ebe won nso aye nshira wo ye han de ebe won ye han wo ye ja ye ebe won ye oja esere wade se hu ye mobo na nti memfa yakoma men na nso wani munyam eda wase e wo Yesu din mu amen amen you ado for no say de nyankopon asem ayitu yefo na ayese ye nkran no na nsan de Yesu yanfa readiness no ne ho hia onyame asem bi ebe bia no yemobodea se ede beteneten ya kwai na mribia ne ya hwese asem no edi asem na chi pepepepepepe enye sa asem ne yetie ne tie nkoa de rade de cowboy kokopa yie awo James nwa asem manya asem ne tiefo nkoa asem ne tiefo refofo so ne mfa na ada ye ho ne mo nya asem no yofo ti asem ne de betimi atie bu wo ka so message ko ho ebre ho a radio programming ko ba bi ne obu wa no ni mo kakra mi ote woni no se bi o tie as o message na mi tie pa mi tie pa mi tie ye eye nanso o tie no ho na mo ho adwuma de wonye o tie eye de se o tie nanso se nka ho adwuma bi wo ho a asem no kra kire yesi yenye nanso wonye sa ne nso ya ba yanso ya bra bo mo nso a o ma no nkoye sa example nyankopon asem o hye se bi kra no for instance se bi kra no a ye mo bra papa ye ntra so kronkron ye mu ye nso nyankopon ye mfa nipa ho asem nso ya akoma mu inidi ne ma bi enya chi ni nyina awrade asem o kire se mfa nipa nkọ hema mu na ma nipa ko wo se ye mu ye banyame mu example se bi kra no a doing more than try kra ye ntua na ebi kra no ya te ho asem yate obebetima nice contribution obeka bia to pepepe kama obeso atie ni ye nso antimi anka bia ndo so nyina ye pe wate asem no yenso do aka bia to so but nyese ye enya bibi edi egu ye tirim e practical message e bibi ye tu ho na mo dize for instance bosom ya so obi agina katua adwuma kwan bia mani pesca ba ne nsem nyangopon ni chefa bia wo ni sikam na se nyangopon ni chefa bia wo yesikamu a ni yeska sam asade se ya ni yes nyangopon hu ye mobo a hwane benya sa hu mobo na mawo wo de wa bu hu aten wa wo de ni emu hu aten yo nyangopon eni hye bia wo ya abra bom sika ye ba ye nsem eji sika no ane ade ni aye pe nyangopon de nyangopon de ye wo mo kra se de man no we as a good Christian we are practical Christian we need biblical principles so we adwuma nyangopon bie kwa to ma wa asade ese na ese nipa no wo ye no sa ni pay wa anye hanso nya de bia me meka se bia we mfa se mra de bi e wan kasa wonu nyangopon ntamo asem ye nyina obi a konso na sa ni pa no ewrade de ewu mu no wan fa ama no ne mukora nso anhye no ni tibu amu anofo na so woni obese no onenamu kwa asoro no onenamu saa kwa nyangopon ni hye bia ewo evans bia osika se mu ukotwen ekuo hunamu kuo na bosomi bia na ekuo no almost ka bi omutua na sam to kuo no a ena omde finance ekuo no dwumadie bia na ye wo ye member na ekuo no sika wontua bi na sa sam to wa wo se obi mfa de onu atua mesomode a ekuo be na ma ye na sa wo wi ase na wan kasa wo so yekuo ba waje atum se yekuo ba na ekuo no hye nso no wo de ba ya dwuma sa na nyangopon asem no emfa ho nse nipa kasa tia nyame fie niema ekoso ne bible ngofo kasa tia die ngofo kasa tia bible ne ngofo bible ngofo nyinie ne nyangopon no ye ka ne ho nsembone na nyangopon kro bi ni kasa nyangopon bi ani ho atemu bi ani ho no san nsem ye nsem hunu wu ni akire me go we bible believer wo gidi se nyangopon nyame asem ye ne kore ba wo mo ni efra ntimi ka nyangopon asem ho asembone a ne no nse se wo no nso no o ka nyangopon asem ho asembone wo mo nyangopon wo ho ni pa kasa nyangopon bi ani ho nyangopon atemu wo ho nipa wu a daache obesore owusore ye wo ho aye ne kore na obi se owusore ni ho na okodi akire sana yenye gidi se nyangopon so asem no ye ni betimi akọ heaven se ye wo bo ye bra yie ye be ready ye betena so ahotie mu kronkron ye ni mo bintimi nso nyangopon ni de ye be hyate ni nyina ma ade ye tini bia no enyi ba akura mfiri mu sana yesu kai was we need to fulfill all righteousness not some ni ebi ni nyina tini bia ade bia tini bia odamia asem bia ebetu ho anamon anamontu etene ebetu ho anamon empabo etene akomchene etene evangelism etene giving etene
papaye etene adoye etene wode bɔne kyɛ etene wuti Nyankopɔn asɛm etene wokenka Bible etene ade bi etene bia e bɛhyɛ ne nyinaa ma ntina Yesu kasu bɔ ntene a enka wontwa kwan tintintintin emfiri Nazareth Galilea emma Judea sɛ John the Baptist emmɔbɔ nasu ofiri Galilea eba Judea na mutwe paaye region baako wofiri Galilea ne kɔ region maka sɛ kana state and region baako na wofiri aba Judea enya sam ketua but obai bɛsɛ John ma nasu John kɔ esi ne kwan sɛ bi mum na sɛ nka obɔ masuo Yesu ka da bi itwase yɛ hyɛte ne nyinaa ma ɛna ɔma ne ho kwae eni eba bɛ hyɛte ne nyinaa ma Awurade ma yɛ mu no obi ɛka ba akokora no a ɛka ba akokora no ebedi fo ntina me nyame bo ɛbɛhwɛ wɔn mu a ya ho siesie mu no siesie ho ne ka ba akokora no ebedi fo de obedi Nyankopɔn asɛm nyinaa so Awurade nsɛm nyinaa Awurade mmara nsɛm nyinaa hande na ɔsɛ uti nantina so na woto ba akokora no wadi ne nyinaa ho fo Awurade asɛm wa enya we de nya obi asɛm o na meka sɛ Bible principles ne ya nso Nyankopɔn wo de ho abɛso Nyankopɔn nyame asɛm mu sɛ ɔbɛso Nyankopɔn wopɛ heaven akɔgye heaven di Nyankopɔn sɛ yɛ mɔbra papa wobɛware yɛ ne wɔbaa ne na ansa na wo ne na ware ware ne wi ansa na wo ne na da na sɛ wo sɛ woyɛ Kristo ne ewiasefoɔ deɛ ɔmo ne mmaa deda ansa ne yɛware wɔ ɔmo na wo sɛ deɛ wokɔyɛ ho sɛ deɛ ewiasefoɔ yɛ deɛ sɛ wonnye Bible ni ɛne daakye Nyankopɔn ɛbɛbu yɛ fɔ ɛnti Bible no a yɛsua no ɛne Awurade ma yɛ ho asɛm na yɛka ne nyinaa moma yɛnkɔyɛ sɛ bi yɛka ne de ato yɛ tirim na afei nipa no wayɛ adwuma bɔsom nyɛ so wayɛ adwuma o nanso mo sɛ doing more than tight no wontua nyame mu o adɔyɛ wɔnyɛ papayɛ wɔnyɛ asɔre kora ɔnkɔdo ɔpɛ bia na ɔbɛyɛ no nanso na ɔfrɛ ne ho sɛ osuro Nyankopɔn na Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ ne dɛ nyame asɛm yɛ me dɛ ɛhu paa obi bɛtua kora na otua ne sɛ dɛ no wɔpɛ na obiaa nti sɛ Nyankopɔn ɔyɛ adwuma bɔsom na ɔgye 1,000 Ghana cedis mpem du a Nyankopɔn de wɔ mu no ɔmfa ma na ɛyɛ ne den ɔde bakɔtua ne water bill ɔde bakɔtua ne line bill na afei ɔsanya onya trouble bi wɔ n'abrabɔ mu nyame deɛ no onya trouble bi wɔ n'abrabɔ mu wasa akɔ Nyankopɔn nkyɛn sɛ o Awurade hu mmɔbɔ ne bo a woyɛ mɔborɔhumfoɔ so hwɛ hɔne ka saa sɛ Nyankopɔn yɛ mɔborɔhumfoɔ saa akɔ awei so hɔne ka saa kyerɛ wo hɔne ka saa kyerɛ wo ɔnti ɛne Nyankopɔn nam a yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛ abrabɔ mu yɛ asetena mu no yɛmmɔ mmɔden sɛ biribi a yɛ bia bi Nyankopɔn nyɛ mu kyɛfa wɔ yɛn so yɛ abrabɔ mu na sa asɛm to yɛ na sɛ yɛ adwuma koraa na ɛsɛ yie sɛ yɛ abrabɔ koraa na ɛnem obi ɛsɔre atia ni a na Ezekiel ɔkɔ Nyankopɔn nim sɛ Awurade hwɛ sɛ manante wɔ anim esuro mu ma yɛ deɛ ɛyɛ wɔ anim ɛmena yadeɛ ɛbaa ne so a ɛsɛ nka ɔwuo na afei wɔtee sɛ yɛ prophet na anan so ne death sɛ obi abɛwu nti wɔnyɛ efie nsamanseɛ na afei odiyifoɔ no asɛm a odiyifoɔ no kan ɔkɔ Nyame fie sɛ Awurade ɔgye Nyankopɔn asɛm diɛ na ɔbɔ mpa ne ɔsun sɛ Awurade manante wɔ anim ɔtee ne mu ma yɛ deɛ ɛyɛ wɔ anim sɛni ma yɛ ɛwɔ anim ɛnti nyɛ sɛ bi a mekɔ asɔre na bi nyɛ sɛ mebɔ mpayɛ ɔbɔ mpayɛ ɛmena asɛm ato ne ɔbɔ mpayɛ ne mpayɛ nhyia bɔne ɛba kwae nti yɛ ne ɛhɛ no nso bebree sɛ nsɛm a Nyame de Awurade de ma yɛ no yɛma mmɔden ɛyɛ ahosiesie na Awurade de bɛsɛ yɛ nyinaa yɛsiesie ho na yɛtwɛn Awurade owuo bɛtumi aba at any time onipa biara brabɔ mu ɛna Awurade ma yɛ no koraa nya nnuru yɛ a na sɛ Awurade nya mmaa sɛ ɔkyena sɛ Awurade ma yɛ mu deɛ ɛne ahoteɛ fa mu deɛ yɛbɔ yɛ bra sɛ deɛ ɔkyena nkwa ne mpɔ ne ɔkyena ɛnɛ ne Awurade ba anadwo yi a yɛkɔ de Awurade ba ɛno nti yɛbɔ yɛ bra saa sɛ anadwo yi a bɛtumi yɛwu ama na yɛyie nti yɛsiesie akwa nyinaa sɛ yɛwu a ɛfa ne yɛbɛkorɔ nti yɛmmɔ mmɔden bebree sɛ mmom yɛmfa sɛm no ngu yɛ tirim yɛmu yɛmmɔ yɛ bra sɛ obi a nkurɔfoɔ bi a wɔn suro Awurade na yɛyɛ ahoboa na yɛka kyerɛ mu Luke chapter kakra bi na meka na afei ɛnɛ no bi a biribi furo bi wɔ kyerɛ ne ahwɛ sɛ Luke na kyerɛ yɛ sɛ Luke chapter 12 no ama yɛ nkurɔfoɔ bi a mmienu bi a wɔn ɛkɔhyia Awurade kwae Awurade ma yɛ sɛ Luke 12 no ka Awurade ma yɛ ho asɛm ewiase awieyɛ ɛho asɛm Awurade ma yɛ ba a ɔbɛba second coming of Christ no ɛho nsɛm bebree no ɛwɔ hɔ ɛna wɔn yɛ hunu working servant a ɔno deɛ yɛama no adwuma bi a wɔnyɛ but ɔntumi anyɛ Awurade adwuma a ɔde maa no sɛ ɔnhwɛ ne fie na ɔma ne nkɔ anuane ne bere mu no yɛhu sɛ wɔnyɛ ɔde no kɔbɔ akɔwensafoɔ ɔboro nwura akwaa no afei wɔmfidi wɔ mu bio
wayɛ deɛ ɔno a ɔpɛ ne wura ne ba a wahyɛ bɔ sɛ wobɛtwa ne mu mmienu wɔne kwafo na ɛkasa no na ɔma wɔne nya atwomfoɔ nyinaa ne akyinyefoɔ nkurɔfoɔ ma ɔmogye akyinyeɛ ɛgyegye Bible ho akyinyeɛ ɛnye Bible nie ne yɛkasa tia Bible ɔnom nyinaa nya kyɛfa korɔ ɔmo nyinaa wie bɛbɛ o nti moma yɛnya dwene sɛ obi kasa tia Bible akyinyefoɔ no ɔmaba wiase a yɛka Nyame asɛm menye Bible ni obɛtumi aka Bible ho asɛm bɔne yayayayaya ka Nyankopɔn ɔba Yesu ne ho asɛm bɔne yayayaya Yesu mogya wɔka ho asɛm gu ho fi let them do it bra mo nkɔ so no anyɛ ɔmbɛyɛ bibia nsi ɔmo kwae bibia no obɛtumi sɛ ɔmo kwae nanso ɛda bi ba a ɔmbɛnu ɔmo paa sɛ mpo yɛbɔ ɔmo bɛ wiase anaasɛ mpo ɔmbɛtena asase wei so na saa nkurɔfoɔ yi ɔmo akeka nsɛm a ɛnyɛ tie ɔbɔ adeɛ na ɔmo ayɛ nneɛma bi a ɛnyɛ tie Nyankopɔn no na yɛn nso yɛ abrabɔ mu no adwuma Nyankopɔn de ahyɛ yɛn nsa no yɛntumi anyɛ a wɔsɛ wɔbɛtwa mu mmienu na afei ɔne nya atwomfoɔ nyinaa nya kyɛfa korɔ because ɛgya ne kwan hwɛ nti ɛhu sɛ ɔmprepare Christian no ɔne deɛ kyɛ sɛ ɔne wɔyi ne ho afiri Nyankopɔn ahyɛdeɛ biara ho Nyankopɔn ho suro biara ne so na ahoteɛ abrɛ afiri n'akwan mu because bɔne bɛ w'akwan mu a ɛpam ahoteɛ ahoteɛ bɛ w'akwan mu a ɛpam bɔne ahoteɛ n'akyiwade ne bɔne nso akyiwade ne ahoteɛ wɔn mmienu nyinaa nhyia tia ne ahɛ no nso bebree ne ɛhu sɛ waiting servants no nso na wɔn nso Luke chapter 12 no 35 downwards na mmienu sɛ wɔn nso so na wɔn twɛn wɔn wura wɔsɛ mo abɔ soɔ na mo kanea ɛnnɛre kanea no mo lamp no keep on burning ɛndɛrɛ na mo nyɛ sɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn wura kɔ ɛvansɛ ayɛforɔ na ɔba na ɔmo ɛwɛn na wɔbɛto wɔn na so ɔba na so wɔbɔ mu a wɔn abie ne ntɛm na ɔsɛ nhyira ne nkoa mu wura ba a wɔn so wɔn wɛn na ɔba saa deɛ ɔsɛ neɛ ɔbɛbɔ n'abɔsoɔ ɔbɛbɔ ɔno abɔsoɔ abɔsoɔ Nyame bɛka ho asɛm ɔbɔ abɔsoɔ na wɔn abɔ tena adidiyɛ na ɔno asom wɔn ɛyɛ bɔhyɛ o ɛyɛ bɔhyɛ na Awurade bɛba a ɔbɛbom ɔmma ɛnyɛ silent so ɔbaa no ansɛ Awurade abada bi ɔbɛbom na ɔbom no yɛ nnaayɛdeɛ a yɛbɛhu sɛ mpa ne gye sɛ ɔnya bɛduru gate ano deɛ a na Awurade wɔfa yi bi ɔbɛduru gate ano deɛ a ɛhwɛ no nso ɛhu ɛmeboa ne ɛne yɛbɛka ho asɛm paa abɛgyina ɛne nti akyire yɛbɛhwɛ deɛ nti na ɛna saa asɛm yi akyire menka ho asɛm yɛbɛka ho asɛm paa yie ɛnaasɛ deɛ nti na Awurade Lodiki asafo no nko na Awurade ka asɛm abɛgyina hwɛ megyina pono no the 7th church age no na ɔsɛ hwɛ megyina pono no na mebom sɛ I stand at the gate sɛ megyina gate ano the 7th church age no mu na Awurade ka asɛm megyina pono no na mebom na sɛ obɛtie me na sɛ obie pono no deɛ a mɛhyɛ mu aba ne nkyɛn na mena bɛdidi saa first age wanka saa asɛm no second age wanka saa asɛm no third age wanka saa asɛm no fourth age wanka fifth age wanka saa asɛm no sixth age wanka saa asɛm no 7th age church no na ɔsɛ asana megyina pono no megyina pono na mebom na yɛbɛhwɛ Nyame bɔ yɛbɛka ho asɛm pa ne ahwɛ prophetically Nyankopɔn ka sɛ wɔbɔ pono mu a na ɛberɛ bɛn na Awurade bɛbɔ pono no mu na ɛka sɛ wɔbɔ mu nso asɛn na ɛkyerɛ ne nyinaa no ɛne wɔn nyinaa no ɛsɛ sɛ ɛde ehu ne suro bi brɛ yɛ abrabɔ ne ntumi yɛ kronkron wɔ Awurade anim na Awurade ba no ɔbɛto yɛ sɛ yɛada a deɛ na ɔbɛyɛ yɛn na sɛ yɛ ani n'asɛm nso yɛtie honam no na meka kyerɛ me sɛ anadwo ne yɛda nti da suo mu no Awurade bɛba na ɔɔba no saa mɛ no nipa nyinaa nipa ɛɛda na yɛsiri pɛ nyɛ sɛ apɛsina a nyansa wɔ mu apɛsina a nimdeɛ ka ho na mmonyɛ sɛ yɛne ɛto ne yɛsɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛda no botae bi di akyire ɛnyɛ asɔre ne yɛbɛ sɛ yɛkɔ yɛna bi bebree nti ɛma nwa paa sɛ asɛ gyidini paa kristoni a Nyankopɔn asɛm aba ne nyinaa hyia mu anwummerɛ sɛ anwummerɛ sɔre na Kristo ɛnɛ nyamesom ɛɛsɛe gyidifo bebree nkɔ anwummerɛ sɔre yɛnkɔ bebree gyae ayɛ sɛ deɛ bɛ nyamesuo ne mmerɛyɛ ɛɛfa yɛn nomum mmerɛyɛ paa no afei ɛɛfa yɛn yɛate sɛ yɛwo sɛ yɛnkɔ o nanso yɛasoɔden ebinom asoɔden ebinom aso nso awu na asoɔden ho nkɔm a Bible no ahyɛ no ɛhu papapa Luke no Yesu ahyɛ asoɔden ho nkɔm asi hɔ a nipa bi bɛtie gu the last day no onipa ba no ɛyi ne ho adi a yɛnkyerɛ sɛ hwɛ wɔn na ɛba no koraa no Munyankopɔn wɔn na ɛba no koraa no last afei deɛ na biribiara to atwa no koraa no nipa bɛyɛ asoɔden
ensempa ye kanya na ebinim ya so den obu a online radio no he won fa ho ontie bi ono Nyankopɔn asɛm kora ekoso kora no nyesa bi a ebi kora meka se ebi kora no a bi a voice note no ye bɔ na bi a oyi bibi kakra bi de se na different na obi won the message ne kora ekoso kora no ɔhɔ na ne status ɔhɔ na obi ɔde ade bi kɔto go on to shame on to you Nyankopɔn asɛm kɔso a wo no wo concentrate na wo ti Nyankopɔn asɛm no ɔkɔ ne status hɔ saa mena no hɔ na wɔkɔ no ɔde bi akɔto hɔ Nyame asɛm ɛkɔso obi ma concentrate no obi ne phone wɔhwehwɛ mu TV so no wɔhwɛ na wɔti Nyame asɛm na concentration no ɛbɛkɔ fa hɛn omi nso Nyankopɔn ne ma Nyame asɛm no ɛho hia yɛ ɛne sɛ ɔso ɔba ɔbɛba no na ɔmo ada honam no ɔda ɛkyerɛ sɛ Awurade ma yɛ no werɛ fi na deɛ ɛbɛde da yɛ ame ada no nso ɔda a wɔtie honam no wɔyɛ deɛ honam ne pɛ wɔyɛ deɛ adwene pɛ deɛ honam pɛ ne sɛ da because ɛbɛrɛ de da deɛ obiara yɛ ne pɛ sɛ deɛ obiara yɛ saa abrɛ no wɔ abrɛ so deɛ obiara yɛ na wɔsɛ nka no wɔ nso ɔmo nso yɛ bie nso ɔmo ntie honam no ɔmo hu sɛ nsuo bi ɛbɛtɔ ɔmo di kan hunu bi sie yɛ ti ɔmo ɛyɛ kronkron ma Awurade sɛ deɛ Awurade na bɛgye yɛ na ɔbra sei na ebetumi de escape deɛ ɛɛba no yɛn nso deɛ bɛ ne yɛyɛ ɛnna nwumɛ nso bebree no ankɔ bebree no obi ɔnkɔ ɔnkɔ wode tena hɔ woka wo suma obi woka sɛ wo yɛ wa hu ɛ na yɛ sɛ da bre yɛnye obi yɛ ne yɛ no ɛba na ɔmbɛhunu lɔt wɔkɔ so do mo ka sɛ ne nsɛm sɛ Awurade bɛ sɛ kure no na momfiri ase nkɔ no ɛyɛ ɔmo sɛ da ba anansɛm bi na wo lɔt wɔto obi a ɔno wɔde ka hu bibi Nyankopɔn ma na hu bibi wɔ na adwene mu asie pɛ bibi bɛsi wɔ wiase adekasie bɛsi wɔ Sodom na munya ne mfiri ase na mo nkɔ no ɛyɛ na sɛ da ba concert na lɔt ne nsɛm fɛ concert na wɔyɛ ɛne Nyame asɛm kora binom nsuro Nyame huhu ɛni nipa mu ɛnyɛ very careful pa ne ntimi ma dinya sɛ bi asɛm no yɛate ne saa asɛm no ɛdɛ ɛbɛpɛ furo atie na ɛno ano nti ya ne yɛhɛ no nso nti yɛwɛn no yɛwɛn animdeɛ wɔ mu sɛ yɛwɛn kɔpem sɛ yɛwura ne bɛba na ɔbɔ mu a ebie ne ntam na obomu ɛbɛti o na sɛ wada nso deɛ abɛɛ dɛm ate ani kum bɛtumi aba sɛ enti ɔmo Awurade nya mmaeɛ no a ɔmo ankasa ɛdɛte hɔ no nyinaa yɛ asɛmbisa bi a ebi so a yɛ nyinaa yɛbisa yɛn ho na afei yɛde afotuo no ɛbɛsie no yɛde nsɛmbisa bi nso ɛɛka ho yɛ abrabɔ no yɛbisabisa yɛn yɛn ho na yɛahwɛ sɛ nti ebi a Awurade enti sɛ Awurade nya mmaeɛ no na ɔse ma ɔmo ɛnna no ma ɔmo nna na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔba no ɔbɔ mu a ɔmo tumi akɔbie no ntam nyɛ sɛ yɛkɔbie no yɛbie no ntam ɔbɔ mu ape sɛ kamade ɛbɛ ɔbɔ mu ape ne yɛte gate wa no sɛ yɛbie no wada a ɔmbɛhunu obi te gate ano so wada no abɔ pee baako a wada a nso wada no wobɔ mu kan a ka sɛ Awurade wɔnhunu nti Awurade nka wɔnhunu anaa ɔbɛhunu ɛhɔ na ɛvan sɛ bɛsei no yɛni ka mu sɛ yɛ ho ɛnsɛm bi mmienu bi ansa wɔ yɛ adesua mu na yɛnhwɛ nti deɛ yɛ nyinaa no mebisa wie a na yɛadwendwene ho ne yɛahwɛ no afei yɛtutu yɛsɛ yɛnya fotuo ahunu sɛ yɛmfa ngu yɛ tirim asɛm no yɛbɛdi so yɛbɛyɛ asɛm no apɛdeɛ asɛm no yɛbɛsɛ sɛ yɛn abrabɔ na yɛnyɛ biribi a asɔre na yɛkorɔ no nya sɛ yɛne ana yɛpɛ ne yɛkɔ asɔre nyɛ botaeɛ ne ɔdɔkuo ne ateɛ na medeɛ mepɛ na ma wopaa ne wɔgya asɔre ne magyae wogyae ɛyɛ wasɛm a wosom Nyame a wɔsom fa wosom Nyame a wɔsom fa wobɔ bra pa wobɔ fa wosom nsom Nyankopɔn so yɛ wasɛm a ne mu sɛ wɔbɛsom Nyankopɔn so wɔsɛ yɛsom ne yie na yɛde nhyehyɛeɛ na yɛ Nyankopɔn ɛsom nhyehyɛeɛ no Nyankopɔn de ato ama yɛn no ɛna wɔsɛ yɛ nante mu yɛmonyɛ sɛ yɛbɛsom Nyankopɔn ne yɛne abɛyɛ ne yɛne ayɛpɛ obi wɔ paa sɛ wɔsom Nyankopɔn paa sɛ bɔsom yɛ aso paa sɛ
ɔno deɛ me doing more than tight ni bebree kura bebree no kura wa control kura bebree no kura dada ɔmo obi hu asɛ me doing more than that kwa ha sɛ ɛnso no ɔboa na da wo de me na ya dada yɛ ho ska kakra na yɛ nya no ebe mu bia ma Nyankopɔn ɛyɛ den baba yɛ pa Nyankopɔn heaven so akɔtena ɛnyɛ sɛ ɔsɔfo bi na ayɛ to ɔsɛ yɛ saa nyɛ sɔfo bi na sɛ bɔmpae na ɔkɛ sɔfo sɛ bɔmpae sɔfo no kan ne ho yɛ mahinti magya mpae bɔ sɔfo na sɛ menka baabɔ ne ɔne ka sɛ magya baabɔ kenkan no Nyankopɔn na ɛhyɛ yɛ ti sɛ de Nyankopɔn na ɛhyɛ yɛ wɔ yɛ abrabɔ mu sɛ ɛne obi anya aka ɛne de obi atam fa ne die ne obuo ne nipa nkasa ma yɛmfa dwempa na ɛmmɔ yɛ bra sɛ unua bi ho kam na bɛtumi aboa no yɛma nipa nye yɛ mmɔbɔ yɛma yɛnante wɔ ho teɛ ne kronkron yɛ mu yɛma mmɔmɛ sɛ yɛnko ntɔkwa yɛmmono nnua ne bi atam bra bɔne bi ɛntwe ho ɛyɛ Awurade asɛm a ɔka saa asɛm nyinaa no saa ɔka wɔ nyinaa kyerɛ yɛn no na ɔka kyerɛ yɛ sɛ ne fie nso no sɛ na wɔsi yɛyɛ obu abosom nso yɛ wode yɛahwɛ hɔ na bɛhu sɛ wɔtiri mu ɔden pa wobɛhu sɛ wɔtiri mu ama bɛhu ɔgye ne sika no ara no nyame deɛ biara nim ɔde ɛne ɔno ara ne project na ɔde abɔ ɔno ara ne bra next month na ɔsan agye ɔsan ba sɔre nso ɔyɛ kristoni o na sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi de adwene bɔne nhyehyɛ nipa bi tiri mu no ɛnim sɛ dabrɛ yɛde ma sɔfoɔ na adie nipa ne nim clear sɛ nte saa Nyankopɔn ahyɛdeɛ nanso ne abɔnefoɔ ne abɔnsamsɛm a aba wiase a nipa bɛsɛ nka Bible ne yɛsi ne tiri aseɛ nanso asɛdanka Nyankopɔn sɛ obi a ɔso Nyankopɔn woma nipa nsi Bible tiri ase ma wo da sɛ ɔmo si Bible tiri ase ma ɔmo nso ɛsi Bible tiri ase na wo deɛ Bible no wonsi ne tiri ase da na nnɛ bebree no a ɛsi Bible tiri ase ɔno nipa no adɔyɛ koraa papa ɛyɛ ne den na wagye da bia na ɔde ɛbɔ ne bra na ɔno adeɛ ne project na wasa aka sɛ mesuo Nyame mesom Nyame na asɛm to yɛ ne a sɛ yɛ adwuma sɛm ɛfiri asɛ sɛ ɛsɛe a question ne sɛ w'adwuma sɛm sɛ dɛn na yɛma Nyankopɔn wɔhyɛ yɛ wɔ mu ɔbɛhwɛ ama no asɛe wɔnnya mmoa bia mba ma wo na nkurɔfoɔ bi a ɔmo deɛ Nyankopɔn ɔmo sika Nyankopɔn wɔ mu kyɛfa sɛ asɛm to wɔ mu a na obi bɛ sɛ ɔsɔre tia wo sika ɔsɔre tia w'adwuma no w'abrabɔ a Nyankopɔn mma kwan da sɛ ɔbɛma kwan deɛ a ne sɛ bɛhyɛ n'animonyam ne sɛ Nyankopɔn bɛma kwan paa deɛ a ne sɛ ɛkwan na ɔmaeɛ no bibi bɛfiri mu aba nyɛ saa ɔmma kwan da because deɛ woyɛ no Nyankopɔn wɔkyɛfa wɔ sika sɛ mu wode Nyankopɔn deɛ ma no na obi a wode Nyankopɔn deɛ ma no ade nti Nyankopɔn wɔnkɔnkɔn ma wɔ nti yɛ abrabɔ mu no momiɛ nso Nyankopɔn ne yɛmmɔ berɛ a ɛfata yɛni no korɛ ma sɔre korɔ ɛho hia yɛ kwasiada nko adeɛ yɛ nanso ɛmmoa yɛ sande nkurɔfoɔ bi hyia ade nti nya adeɛ de akɔhyɛ covid sɛ covid baa Nyame som ɔsɛ yɛn nso yɛka bi yɛne yɛnka sɛ weakness mu yɛka bi na nka sɔre nka nwummerɛ sɔre obiara tumi kɔ wɔte wɔn kɔ na nkɔ Nyame sɔre na ha na paa nanso na bebree no antumi nkɔ ɛyɛ dɛ yɛni agye ɛyɛ owu asɛm ne yɛ owuo bi ne yɛbɔ wate yɛni agye ɛyɛ dɛ wode yɛntoa so wade hu yɛ mmɔbɔ wode ma mɛtumi dɛm yɛne yɛbɛtumi yɛnkɔ so na ɔma ɔmbɛyɛ asoɔde ɔmnkɔ so anya asoɔde nketenkete no na meka sɛ asoɔde nketenkete no ɛhu kora kyɛ akɛseɛ no anikum ɛhu wotɔ nko no anikum no ɛhu kora kyɛ ɛna no abɛda no anikum no ɛhu ɛne ne hɔ a ɛna no ma drosi no wani stane sɛ ɛhu bɔne nketenkete atorɔ nketenkete no ɛhu kyɛ akɛseɛ no ɛnneɛma nketenkete yɛ ntɔkwa nketenkete abufuo nketenkete no ɛhu koraa kyɛ akɛseɛ no mesane deɛ woyɛ a wonhunu atorɔ nketenkete no ɛhu kyɛ atorɔ akɛseɛ ɛnyɛ very careful ɛmfi ɛho mfiri bɔne ho ne nso Nyankopɔn yɛde Awurade ase wade hu yɛ mmɔbɔ Nyame bɔ yɛbɛto adesua no so ɛnwiɛ Nyame bɔ afei na yɛbɛhwɛ nneɛma deɛ aka wɔ yɛnim mmienu na mmiɛnsa bi wɔ yɛnim ha ɛsɛ yɛde ka ho na yɛ complete na afei yɛtumi te readiness yɛ ase sɛ yɛhu obi a ɔnyɛ ready prepare Christian deɛ aka wɔ yɛnim a yɛbɛto asoɔ wade nhyɛ asɛm so ma yɛn ne yɛba bɛyɛ nsɛmmisa mmienu bi ansa ɔnhyira asoma yɛn ɛwɔ Yesu din yi mu amen.